87.9 Kumasi. Maka me mesi madi mfe 60, me ma suo nsɛmhunu bi aso. Deɛ nyɛ na nyɛ, deɛ yɛ no na yɛ. Ɛne yɛbɛtumi ayɛ deɛ yɛ. Political parties, yɛn hyɛ aseɛ sɛ yɛn nkɔfo bi hɔ a, we will disown them. Hey. Oh yes. Disowning your own Ah, Masa. Including the appointees kra. Obiara mesi political party ne yɛ yɛ ne appoint yɛ. Obi yɛ adeɛ hwɛ, ebi a by virtue of adwuma a yɛyɛ no, ɛna ami apagya position bi di ama wa, ɔyɛ dɛn wote hɔ. We expect you sɛ ahoɔden a wɔde yɛ adwuma no, mmɔden mu a wobɔɔyɛ no, wobɛkɔ so de atɔ so ma party no ayɛ dɛn akɔ n'anim. Ɛma ti mu nkɔyɛ dɛn nkɔdi nsɛmhunu bia obi adi nsɛmhunu a, yɛnyini si fam. Akuma FM. Kaa no, manfo bebree gyina fam 87.9 pɛ bia. Kumasi. Na wɔn sɛ galamsey economy, nipa 4 million meboa Ghana yɛ na yɛrɛ dɔ yɛ sɛ The yɛ last 30 time, something. The last time near 30.8. Yes, na wɔsɛ tɛn ma 4 million no, ɛbɛyɛ ato 26 million. Dabi. No, the President Mahama ayɛ determined sogyafoɔ no sɛ nsɛm wɔka yɛn na sɛ yɛhwɛ wɔn ɛti yɛn kama mu, yɛn mmɔ saa fight no ɛnkɔ ɛkɔ a yɛayɛ record, yɛde ntonso yɛabɛto yɛn ne NPP foɔ ntɛm. Ghana foɔ so ampa afe de sɛ NDC no ɛde mu sonko ne yɛnya nsɛmu saa ntɔkwa basabasa na yɛ koko no ɛmfa so bi ani so.